was you abotre de asem abraba ye boni wiase nyinam exams a F4 abotre nanso wan hwa wo mpaase se ntina ne fo ne se nipa na odi papers questions na ma wo no ono na ehye wa homete no oni twa antroto so no easy say o settle sa questions no ba sa wo be pass aso se wo te a wo ye di amana twam no eno ne nkomo no eho na ya agan no eho na emu odine no eho na problem ni nyina wo no yampa prot no wa wo dia ena na na sa pretend say nyu no kura na science english na wa wo so kai pa za ada no wo ko na na him via this game mode ni gie no na tu fo kura say ye ne boss CBC na na ne mango ene dia na na so anya hwi o question no na emum ye the people na ma wo be da pass say ade a won so watu anim say wo dia wo be ye din no ahwe eno ne ye tu fo say abotre ne ye na na esisi wo de so sa abotre we ye yasinya na ye woni abi wo wiase awrade di je nipa anke hiase awrade wa hane abusa ne question pe ne amekan na say nipa we wo se kunya ne ho abotre enti wan kan tima wuntimi na so me ba wo uma abufu ana atwese kan twa nana udi tuo kobo nana na ewu a sela na edi asase na bere wa na ni ana na ton ma no obeja ide ama wa na enu nti ne adwene ho ane aka atwo se nya abotre ohini bia bedi ade ni fipamfo o prenu bia ampiri bia ama no ko ne bi wa afa foforo enu nti obedi akonwa wo so ma abusuan nyina didi no ka wo bom no wodo wo nko atotankuru wo so ya adehye ni bi enu wo di wonani na na nya abotre enhunu se wa be leader wa ya mo nyina na begina saade no so ano mo de ko du bo ne de bo one day pani ayi mpabo afri na ase abotre a wa nya pese wo mu ka ho wo mu nka ho me no mo nyina be di ni yendi yadina na evra konya so ubozo abotra ya ade aso nipa wunya bia ho odene wa abrabom na watamfo kora ntimu nanso sa wonsa beka sa abotra ne ye problem go tomre bia nsama abete no wasum no wa wutimi gada abotra na abotra na asa aka jose mi we famisi njene fa bufuo ko na we de wozizimu because time nkomo na abekọ akote no nipa na wo ka ho asem poto no enumere ya na akoyi ni firi musuo mu no waka asem ni bia nya asem na akopa ache so onua no ensi bie mu wabeye wo na akopa ache no wakiri poto ukopie so wanka ntima abotre ni nyiniti nanso afutuasem ne ka ache ne se ne yasi wo fie zesie ya wahonhona wo so na achechecheche no nya abotre mane ntwam ne bia ne di sum fidie ebia ni pakro hunu zo ni da achi bia enti wo ya ade ebe hawo ebe tetu ebe ma wakoda afiase ne wafiri wunchira ho enti wa kriti keke ya badinya abotre wan hweye no ama abotre ama wabobo ano amane ne esan ya obekọ akotom no ompe school ni akora yesi teacher ni nchire wade na akohebe bia akora ni kada na teacher ni gina nanim keza twi kosoro na wasa twi afa ne so ukọ na wo check wo pen so said yesi discipline mu etia mo ne nne akora timatwi afa teacher so ukọ wan kantima abotre ne ma wo betwi aba abo na ni ama na pa amachina abusuan nyina aba be hold responsible enu nti ne yesi ne wo ye na etan de na nso anumere nya abotre ofoso na mabonte so hunu ya bia nka obetuma to ma amema so be 10 or last size na bia mena wo so na apese ofre ne buza na asem no wo susu so ye oba ndida bre me se ope no na watua fa wo so kwa wanhwe ya bokọ akoso ne nza agino dia pa ni zum se wadi mfie sei he na wo kwa wo prigigi panyini fre wa ne nam panyini so sa no but ye say nya abotre enya sisa nya abotre obi di sika wo ahwe ni nua school amana wie ene oyare da mpa so na yire mfie ni nua na waye ne se obra na ohwe wo no niema nkoyie ma ne ne efu ani nua na tima ka na fun so no yalefo ye ka kyo no wankanti wudo ya de ye be sori ya kwa akodiawu eno ne ye ka kyo so wanya aye papa na wie ndu nya abotre na ne omu ye bia no omunya nko omanim abotre ne ho na edini so ni penya bo nipa bia so nya ne ho mmere ma abotre timi ne nante no enkunimdie ba nanim Joseph Fambebri a utumi se nsema na etoto akwa no na nke ni kwa so nya abotre na ngo so obodua wo kwam na ngo so wo sekwase wo kwam na ngo so didi nkofo wi atena na ye bebaba na enso no agada abotre no be ne den ofem David the same thing
onuanu mo na ye kuma anka se mpanimfo na mo ye adwumadene nanso ne apam kuma eso wonko sere so a ye kan so sisire ne agata nyina wo kuma wonya nim nimdie bia nim nyansa bia ne de na kwakoto sa amane ye nim se mo anwe no so obeda abonten so obeda ye mfa ho ba nuanu ma anyinyini de na de mo ho nto won na David sofa ate abotre odi abotre fa mankunimdie pie ya ka che ni otie na dai se etomre bi no ama abotre amoa wabobo ano obebre wa adwuma bi maduru tama ye betu akatuem tama abedi yie no na obi asete confusion se be ya be atene akase omu ade ne nya bibi so agina wo atiko na automatic place abotre na wo se wonya ondi oni wadwiri ntia wabosa apo no nti obeye ne tantantan ai pie mpanimfo no yekesa ade aye wanya ade enso heda aye de aye na wankura wakoma na waye bibi na afedi beduru mpanimfo anim no na wo mu maye akodi fofem fram nya abotre ne man ni konkom wo so mu ni tirizo itiri mu pon ni susie en enka ono ana boboa no no mfa nante onkonko nanim odi akura ni ja obi o odi akura ni kopa bia de ode bode ata ne nsema huwa ma akura ni nsema bomvumvunya sei wanya abotre a ade no aya ahina be kwa koteki amua ofa panyire wo fie me pacho me benefit school ba fa aduane ma no akura asia ye kuro ze pacha ye ngoyo ofa na de ne nsa wo no ye ka asem ye chi odo so wanya abotre udu no ofa to wa be boni sumbo nkum ni nifa nenso abasa awie nti ye se ye anya abotre ni ane ne ye adwuma no oni ho a wutimi ye ne de eye wo de ka ho emiye nhunu si woni ho ba one day pa wu ni ho na de report ko so onse na de wa ama onse me nko na mebere o me ye nhunu se chese ono na ye adwuma ntifiri ho kokowu but oni ho a ye busa na sekra so wokoto ade na wo bere akova na chi wutie we no ma eya ba ne ye ka chiro ne se nya abotre eya abotre futu na ne betim dia ma ye ni bibia be ka chiro nyumere se fo abotre nante ebeboa wo wadamfu ni yesikani o ehwo na wudidie na wotwe wo yonko foforo so ono so nko papa ne ye obema ni bibia di afedi owura mu ne nko a ye tan ye jiri ye mpewo ni mahwe ampa unkoti na ade na jiri ase wo no ne kokko se opoto se wakasikani wasem enti na se ye ngasa wan kantim na wuhia na ofozuo wo hwa obekeka no afiri wiase nenso aye wie abotre no a awrade nhira no abotre abotre kan sa abotre nya abotre timi tutu bepo e wo sa akasa no ayetaka na bakase ewiase nsem ane abrabo mu nsem ne bro no so ayete adwuma mu nsem ofosho se o kase ni nyina na ubedi akira abotre ne bayira ewiase ye ono ma mienu wo wiase wo nipam ba kon sebe mekane se sebe mpredwasa ye wo bia won tesukoko e won anum sa na ye se mekano bia won tesukoko nanum atidu me bia jaiti fita anya de bia na hu a sebe mpredwasa esese o ma wakoma koso e wo mu se edin ovoso abrantie bi akromfo gene noma na no susu se bro no wote so no abrantie bi wote wo ene yes anti de bia no otete abrantie ne se ade bi ebesi bia no sa abrantie no na we na maami bi twam no mo yire no nipa bi yire na je ne bag ene nam so no na de ayira penti ode ko hye odi na ni bu obi no okobo nipa ndin se we de nipa so mesi na beye idu mebi ho no ma ode kokko ya ade a o fele ana udi fo abrante kekekeka no zade we de nipa so machine edai ebeye satam nipa no so kwa na sabi ususu se wawia wada abotra wanyanti okobo nipa ne din ya yire abrante pepa onu kwa kobo ni bi no otwa na ni se onu so hu no eno se wo ba wa bo me ade no sabi amate se we se wo na wo se mi na mfa se nyem na mfa ye nsua asumasi gira no de bono edu bebe foso de pesa me kan nyane se yesi ukru nye yesi wo ire nye nipa na ne tifie ne yesi wo nye eno nkire se so bi be ka cho so ukru ewo ba bia ese se edai wo de wakoma ko maame na ni kunu apon wadwuma amukọ ye meeting hotel na akaya kefo yi
fa telephone na de me ho so ku ka pake hotel asomasi o say mami anya botre 590 share wan shatare kwa 19 no share 2 car kokko na ade a wode konti wonim se waso ne kruma wie wonim se se ho enom ko hia hotel conference ayi meeting speed or different fie ba no na nya sem keto because on person ni kunu na ade na wo no obi bedi bi aka no into oba wa the vim o you overtaken aminem ofusho kana na wo ntinka nya abotre ukunu obeba fie na wan hwe asa de ne so nya eno ti ne yetu wofo no de ye kan on hwe abotre ye kan obi wusu ni ti ade we me de mintimi ade we de mintimi but ye de tufu uti ebebo ba ma no ne beka chensa ye nya ntie bi se ukunu yire se no wo kwan fon ni wanya accident ona nipa aka ne bebo na mane no otie ye no sha ene me wa na nipa so mesi beka se na wo ka kire nse ni kunu ade ne ka ne si hotel na bi odo ba sho iti okono kra no se be nyina kan nyabote wantente ne se sa ne tede ne sa de na ekun yire ko sho mu kana na be me de asem na woka ya wade bi ho no mu a ofosuo ubetimi de ato obi so na ubetimi de ahye obi nanso ususu se sa nipa no ade a waye wunti no de asibia na ye ono a abote na se unya nipa bi anya abote mo no ma bi ekuta omo ananka no den emo omo kodru ba bi a ehsesesebe ye omo pia ye peja ye sore no ahwere wo mo abote eye na se wo benya abotre no ofoso no ma wiensanfo ahi wo wiase o eno ma bi etan obitimi ju obi ntokwako madamfo bi na friend lady bi na friend lady no na lady so wa sorry na madamfo na ne ho akwakodim ofoso phone na wo de friend lady na so wa sorry no na yebo woni mabele na so de no yebo woni mabele wo a cheche wiase nyuma ye bono oben so wa sole etodwedwe mu a wokoche oba no ovosu ye nya no nkuno abrante bi twem no e macho ma no sa ale na obi ba wo bono sa wono susu se aye ne girlfriend di do opeso ye no but abrante na wo twem no so ni mu abo madam funu funfram because twede to ne edumre bi a enoma bi ahi nenso ene topic does say abotre so wanya abotre o fro so obetwa wrong meet edumre bi a wa wo ma wonu omo wo fie so ofre adwuma na ko fie a asema me se ba ko betima beka to ba ko so no wanya abotre hwehwem ofosuo se wo kokot jeje odi asem wo se wanya hwehwemu ye na wankasa wo so wasema e beka jo no ofosuo wo ye hwehwemu ye wo criticize obi se na asem na wodi ye no na nhwe asem ni mu ye enti wabu awfo wo so de da wo so anhwe mu ye ba de pese ka che ni patasa ni bia se ampa aka ni papra bon wo ha obi betima be ka asem a cherew wankasa wo be hu bi abotre no ne nkra bata ni doso wa wo be hu bi wa so bi so betima be ka asem a cherew ofo so yatititi we obi betima be ka obi hu asem a cherew pa wonye obi a intelligent wadwe ko akira enfiti prakope ate nyabotre ade na me papa katachawo ni saye me hu no ho no ni wi be mpese me boni din awode ma me mokora na me nwiai etimi ko no akoka masema kire katachawo na mene ne tika mu a na o ye din komo okwa o je o mo no me nipa bi a me di mani hwa ade pa o enne nipa so masia beka se why you see na me so matena se redi amu se no omra samwa onye sadi weda ampa eto obusa okasa na machem da bi o se okomo no me kan me se wonti me yasa but obi anka odaya no ye obi abeka asema cha na dwumre bi a wo ye panimu na se ampa nkura hye wase a tobo obi adwuma bi a wo ye no de ono wo ye no de ono tinche na nya ne fe de otimi create asem to nipa so ndu obi na ye leader se wo fie leader na nya adwuma mu nko efie
baabi a wo bia no wo ye busua pani wo ye police pani wo ye judge wo ye lawyer yesa lawyer fo obi wa obi timbeka asem che lawyer mpesa asem udi mame wo se kyerem o kyerem wa na o kyene nsem o timi chawo se asem o emelusu but ye nkofie na mu nhiesie asem no because wa ye hwehwe mu ho ye besre entai obi mfa kokko enka asem nto no so okay nyemmom ye nya botre na botre kasa bi ho no esa botre dey be ponye so yize ta botre so timi tutu be podia na nya wasem na da wo so no ya wo ko kreti asem ato obi so tobo abrata na oye ko boy no akoka ko twa wrong mate ya boni dua afi na onam ko ekope sika ko da ne dua because one ke kreti asem no bai enti abotre ofu so abotre dey usa abotre ho a 7 peduasa obakoto amnem okay duonu enwotwe ekone nkro so no ye jeli no ankasa ye yi no wa bo akokrowa ye musa se wi aso be ye dai wa manabotre anya adwuma seka ye ka kire no no to ne bo asimpo seka nsuo no petenti won hwe seka na yire ne baba fie na pokwo boda nim se oba no hyemu ampa wedi oba ni dam ho o gina veranda no so ho a ena otwitwa no fumfram seka to ne bo asia se ko nya botre a kamansa orofo dru baabi no se de besi ka asem no kiro no wa nya botre o eno ti wo bo wunua na ni suo no oto fam wan so de biem ono so kwa afi asesa asem we si mi kroma santini ntin anuafo atade ho fama me oto ne nsa team shirt ba akupu ato na nanom siedo saka botre ye adwuma oba warefo bema warefo na me ka kiro se eduru baabi a ya nya botre obi be kan yire ho asem kire wa eduru baabi a ma botre nya adwuma so obi be kan ukuru ho asem kire wa hwe ukuru no na ne ma no gyegya mfikire wo no hwe wom na te sport wo no wo ba to obu ase no wanhwe ye dabi no e beja wa koma yade chama abotre enya adwuma eduru baabi aka abotre wo mu aka ho so wo eduru baabi a SOMPA abotre edi nkunimu a obonsam akasa be fere orafo na nwumire dia wo ye bia no mesro se kanya abotre kakra de beka kire wo no emfa bufuo enkonkobusa kanya abotre ma de enche so na koma no enkonkoto wanya abotre nti no so sa asem beka kire enya mpa ye yiwadi afra adwumanim asem na ye bo wa mane no saka wunya abotre a ena ka ukobusa mu a onse na ntesa no wanya abotre nti wotena ahye wokasa ti empanifo atem kabutre wo mu a nkeye ena nwumire meka tro dede bia se wankasa na die bia befofo wo bia no a wo se wo hia abotre bia no ena nwumire meka tro se to bu ase se abotre wo mu a obonsam ankasa befere eye me modofo se ya waboaji fosu 19 fosu omuna samu na foso bema abotre ye yesi wunya abotre konjongo kurampo na wunya abetepa edi ena sanso na wunya abotre na wukuma boatate a wutimi hu na koma abotre eya na eye se wanfa kukukuku anya de na se woto bo ase a ene emanyina ewie mu de ede mawo etoda ya na eden se ubenya abotre fi se enipa tachrema na se nipa no betimi akwakoka ebufusem bia ebetimi ahanyai wakoma ama bia control ho kra ya na nyeye na so se wutimi sha ho so na wutimi ye ko mu ye den na wunya abotra empempi na ne ya wankasa no etimi buawo enipa pi akwakoye sankotro asemu a woni obinya ye nanka wodi bimpa na so no esai abotra wanya nti no enne wafa ho akwakodifo eno na ya na ye kan sankotro no enipa pi abotra ya wanya nti no enne wakwakoda afene mu ebi akwakoda ne duafie mu ebi atwa wonom enkwatia ena mabotre bi a wanya nti ebi awade agugu
ebi nso ayonkofa ya nanka yonko no betimi aboa ne pa no wahwere no ebi adwuma de abɔ wɔn mesan abotre bi a wɔn manyantia waba beti asɛm ɛwɔ n'akyi ɛwɔ adwumam ɛwɔ fiem ɛwɔ asafo empɔtamo ya wodi agrɔkɔ wanya abotre kotu anamobi ɛkyerɛ no ohun sɛ saa anamoto no otu ye no kora no nanka wɔ sɛ wonya abotre ansa na kɔhwehwɛ nsɛm ansa na bia wanya ɛyɛ asɛm no ho ano yie nso wanya abotre nti no akɔ how de abrɛ ne baabi a wɔda no ɛnkeka wɔ no nko a nanka wɔ na hɔ nso akɔ wie ne saa yenya abotre ewo yamanyosem ya ye ni muntino ama ene ya ye kasai no wobi di kukukukuku wobi di ahoodensem ekodi amanyosem achi ene ye kasai na ni baako ni ho obi wo ho a wahwere de nkwa obi edi dem ya ye kasa sesi aso no obi edi amanyosem achi wa bla wenya abotre ewo nipa bia wodi na chi no na asem e kokan ne huntino ye na oda ya sabia abotre ye Voso be ma wo hwe Bible ni mo a Christians is an aso senka for ne timiensa ichemu nso bi won be ka cho se ye wo bre ya ye de ye kom ene ye wo bre nso a ye de kasa eje bibia na ya wo be bie wa no to da bia ya no ayo ho te se wo kra na wo bu anichie no wanya abotre e won nsem bi ho ebasa wutimi kwa wanim wa baabi a opesa wo ebasa nkonimdie ye wo de ebasa nipa nyina no e kire no bepe wo asem ya kan asem bi de ato so yese ma yemfa nto so e ba ne nye ho ade no wankasa wonim se nya wo na waye ye de ato so wanya abotre a ma wo ho wanya abotre a manipa na wono so e kan sansem ni ntino wakore ate amene e de wo ye de bi e na ba beto so ye de ti awade ase ye tete ye mpratwe ase yankasa ene enim kwan ye fa so ye de ye nkwi enso no ma nya abotre obi beka mi kunu ho asem de kire mi a na ye boa na behwe watam obi esi ne car front na wo mo ne nam e bia brepo junction na se bia wonom ne nam kofodua na se takwa baabi no eno ade se me faafo a didi atam na chese me ye mi kunu basa wose we de bi ntimi bi woba na no ya se de bia mi ntimi bi na mo awade abo yese baabi a wotie no obi nya ya na nko aba behye ho ene ye kasa kire ma wafo se wote ukunu ho asem bi a eya no wanya abotre kakra wo ye be ma wote oyire ho asem a eya no wanya abotre kakra na wanya abotre na akotu mampamnika eteki decision bia for so be ma wan hwe ye kire no wo de wonsa be hye manum yes I don't know it's always at last me hu yanka we no na ka echi dia ma wuntimi and reverse some of the decisions bia ebufuo ba ya na wodi kukukuku ye eye no wuntimi ensai wo chi ensan famenti ye ka kiro bia se nya abotre na wonya abotre betimi abofo so be ma me fa no nsi ase no